share wo attention TV bosu me atwa mu na social media brantie bi agira ye frɛ no eye kodwoche amani a na wo bia nim se wayira ebusuafo ne wayira wokita nyina atini so ewo sebiwi oso a na aya areho sempa papa na sana kodwo amani wonyira ye yentie ne wo hwe message so be like attention TV no subscribe no wa share na wama obi nso ehunye ekoso attention TV dey yes we inspire you more obi hunye ma etwago ewo wiase afana nyina eye kodwo amani na wonyira na emu empratwemu proma no so sesi a wode ba na wode asampa na eba sesi a dem empratwe no otwe a na wo se unya degree ewo mu eye kodwo amani friend na yire ese eye taxi a wo okokroma wo ba wo foye no taxi ni de natwam na chese taxi no ekidnap no edna ko hye baabi wo hyemu be na nsa na aya awerho semba oyiri 18 so abusuafo atigu kroma ne na police station ya tigu kroma hwehwe abrantie sene ye be ya ye be hunu dia bafia na se ebi kra na nipa bonfo bi ekunu dia to baabi no dabi wedie wonwu ye na mu na wo hye ne mpra ho e na wo twin phone e kasa e kire eye na yire na eye kodwo chain so sebi wo ye yarefo kakranti na akwa ni petima na wensi anase pepe ye de ne kwaji skedura na se ebusuafo etwa dadwo ankasa we didim na no ankasa wo yi ni ti ana tese ebusuafo hwehwe mu na wo no anadwen e na odinam sebe na nije kakra kwa kope obabi nti wo de ayeroho ebetu ebusua so wo bae na wo tensem no no ankasa e de eye chopa kese pa e de amaya ye tintintan so nyina ene ne yira wo wale no ene na busuafo a wo mu chinchi o hwehwe ne se wo sra mu ne wo ye no wo hu ne ba ne mu okɔhye baabi kakra mayentie kodwoche ono akasa ne nkomo won emra sana abranti asemu de no kwasem se algen gafia pa de ma na busua ne asan so ko de na akasa and the bibia ni ahya so be kwa municipality ante ne osika no so we manyu na isanse asem ne ba no no bia akwa adwen se ayakwe maybe twam nsem ni bi not no say akwa na adwen akwose ne mpra ho sa na busua pons ne mu a mo hwe ne se o mo de hye no ye de na adwane se na nyina no ko bia no ma ewo aseni mu akusi se omuhunu bibia ni a police for no emu ana de ne ba se wi awaso a me no kese nei na kopim ewo bibia ni circuit court na court no meba ansa na be se ru court no gina court na bonten wo kakra bi na mimisa abante wo yire ewo mama akoma yensa na no se wadi dem woni he na ba to se na mo se oyobi a wadi dem kakra ne hen wadi dem no ne nine ba ko atwa ye twa ne nine ba ko eti no no de ye ke se oko di akwanta akwaja yarhwe eti wokoya oba obedu bibia ni no se wa fact taxi na taxi no dru asan so be wo se wojina no na taxi driver no e de ni twam no friend no sa nansi se bi hwan no to kire no na ma se say sa nansi se mi so wokoya wo ba no fa taxi dru asan nwen so ne de ni twam no hwan na oto sa nansi se bi ni kire no na oto kire ne ho kan ni yire no se wo fa ka na oba no kan de ni twam no e hono ma no se oyi ni phone e no friend ho kan ni say meba no taxi na mafa no e wo saka o simi o se wi asam so o de me twam me nimba bia o mo de me ko eti frefra busuafo na busuafo so enfra enkoba police farm na police for emblem eti o kan sa simi ya afi de mo friend line na enko switch off sa to ma fra enko eti amane a ne yire e de ko bo assembly man ne uni committee perifo a e wa asam so ne nanan perifo e na police for including police for no eno no se ni kuna friend ne se wa fa taxi e ba asam so na asam so oba no taxi no e de na twam afi ye friend na ne line no adum na abanti won so to good na ba twa wo to good ne ho ye so no petem oba asam so petem on ma merewa nkuru nua ne nkuru kitikite honom no ase fuma wudie no omo ebi honom nti no ho adwuma na ono so de ato no ho so a oye ne kakra na nkomo ifre che ba ne se abrante rajiji jama fuska ja to good sama onya sika no emfa ma sa nkrofo no eti wode de amanfo ka na o fa so ye bibi se ene ma menye sa he no fa so eti boy
video ya ebusuafo te wa omusu na say sabre na ebeka say enkrofo de nadwane no correct it is sebra omoto omusu so no say so mo ye na iya no na ba to say na say no mo ye na iya no no mo ye na iya no na mo musu kese ni say within that week no na obi so ayira amamoko hu na mu ewo ewuram ewo asanso krodom ho no ma me kai sa asem ne pa good eti aba ne sa na se ayamusise no akosoro e na abrante ne se bi ono so didam nti se ba ne gididi kura na anya de se obetimi ayebie se na ni nyina no yazan ye ka odi amanfo a wakojijo musika so to good na won tu musika no amfa momo na odwane ye kwose de genten ati ya ohun se mu adwono na ye se oba ya post for so hu na omo che no eti amanfo mra Facebook no me habante no na ne krochi sihye ne moto no na o he no so ani utimi so akobodwuma afia o hu video no so on nenam ho kure on nenam ho no senka wa ma anye acrobat se we ya we empratum degree na sede sebe yarefu ana oje adwe 99 enam sa no ekwe ntwa makra